Abusuafo Asantema Europe chame hene ni aduana ba otia kenten. Sene obi di ba ye bisa se kwa be na ye na no so ebu na no. Eno na sabre pese yakasa fa ho. Ansa na boni beba no na ye na nam de wo ho. Ye yaman. Yene ankasa wo yenhyehyeye. Ekwa nyina mu na ye na nam e wo nhyehyeye. Ndinye broni ene beche ye nkwan bia so nhyehyeye bia yehu Asantema mu na se akan mu no. Enye broni na bekire ye na mum na ye nananom e de omadwene ne bunku nta nti duruma bi no so obi kase tete ho eye abagemi mra na enwanwa na nti ase nso eden pa na mum no enye saa na nananom ka no tete ho eye badwemmere tete ho eye badwemmere nanam do omadwene ne bu niema nyina ho konta ehhehye niema tutu niema nyina pepepe emaye ane yeso aba ye ba beto so ekwana na ye nanam fa so ebu nanie ye na no omogi tum se ena maako nson aye juada brada kuada yawada fiada memenda kwesiada na ya kan sada ba besi juada enti ne efe no na awotwe kan fi juada ne na ba bepem juada ena efe no na awotwe eno pa ho a ye wobosome maako dumienu aye ogifo opepon ogifo obenim Forisuo kotonima aye ohomobo kitawansa sana ebo ehineme obubu ene openima saa bosumi du mienu nana ye nananom enim nana ye nananom gitum se bosumi bia no kuta na fua aduasa enti se na fua aduasa ahodo du mienu de a ne babaye na fua ahasa adusia boni so ba ye no saa no so ba bekire se afi ba ko eye na fua ahasa adusia nti na broni de no ne ye nananom de no na sunsun bia na enantemo eno pa ho nso so a na ye nananom ewo na pon na bia ebi ne akoside ewukude fofie fodwo dapa ne ye nananom ewo kwa ne fa so ebusa na ye eno nana emma nananom ehunu se eda we se ene kire eda we dwumade edi ewo mu ne Nti yetimi bu nanu a na kweside etimi akwakoman afi ba kro yenya kweside bese enkono ewo mu anase ewukude ne yenya enkono wo mu na nanji tumu se sakweside ba komba daduanan ansa na kweside foforo aba sara na yegidie ene ncheche na etie sate sade a ene na kweside anase ewukude enkro no na hodo na aduanan no okabo mu a anase obo nkonta enso bema enefua ahasa adusia na sasa na ye nanam kuntabu no na esiso pepepe ne kwane na ye nanam faso ebu nanie enanso afiri adwoada kopem kwasiada no na ye wo edin nkyeremu nsia a ye de esi hode amasa enano edin nkyeremu nsia no enie ye hya semfiri fo ufiri fo a na okonguna ufiri nguna a na okonchi ufiri nchi a na okokuru saa na ufiri kuru a na okokwa ufiri kwa na ukomo no saa edi nkyeremu nsia na ye nanam de ama nanso a enam so metimi bu nkunta ama esi pepepe yenhwe biribi se yenfa na se na yefiada ye hya sefiri fo ene yefiada yi ye hya sefiri fo de a na ene ebeye fo fie ebetimi aka na se fo fiada nenso nananom ka no fo fie so ufiri fiada na de ache memenda enam se ufiri fo a na wokọ nwuna nti no memenda ebeye nwuna memene afi na de ache kwasiada so ufiri nwuna na wokọ nchi nti kwasiada ebeye nchi kwasiada na de ache adwoada enam se ufiri nchi na wokukuru nti no adwoada ebeye kuru jo afi na de ache brada enam se ofiri kuru na wokokwa no nti no brada ebeye kwa bena na mema mfaton keto bi wo ha se ye wo obi saa de yi a ye be hya no so a santememu eta wo hopa oyoba eta fre no abena kwa bena oye be ma nso so a ye fre no kwa bena Asa oba na de abena kwa bena. Be ma so de ye kwa bena.
na edu me bia na ye nuanom na amafo no ka se kwabena sremo enye kwabena na emu ye kwabena we enti se fi ebrada na ye kɔ ukuada edan so firi kɔ a na wo kɔ munu nti no ukuada ebeye mono ukuo afi na de akyen yawada sese ne nsia na asi ne yesa ba be hyase bio a afi ifi mono a na ye kɔ fo enti yawada no ebeye fo yawada ebeye fo yawo afi na de akyen ifiada fifiada ifiri fo yawo no a afi ne ye kɔ nwona enti ne fiara na ba beye nwona fie enti saa kwa we na ye na namfa so ebuna kwa we na ye na namfa so buna enti se ye to ye bo ase ne asu a sei ene bekoro se wo firi fo na de chi a na wo kɔ nwona ade chi a na wo kɔ nchi ade chi a na wo kɔ kuru ade chi bi wo a na wo kɔ kwa ade chi bi wo a na wo kɔ mono yen sentimo bio fo nwona nchi kuru kwa mono enti ufiri fo na wokɔ nwona ufiri nwona na wokɔ nchi ufiri nchi na wokɔ kuru ufiri kuru na wokɔ kwa ufiri kwa na wokɔ mono abusiafo mempese yede ebefofo so nti yento yebo ase na yenhwe ne kakra na yente ade ase na yemfa yede anya dwuma yemma obi nyiye din ye kasa ene amamre emfiri yensem emne bi etwa na sana ye yure ye free ye ho a saa brede mama yensan ye chi ne konkofa ya amamre a ye nananom ede tete ye penese aduane a ya no ano wo maame mu chia so no nanka ye chi wade ma wo abusiafo chai mo ti akantan de mo besia adomdo ye ni a santimanya nkopanda roma na otwese na ebesa bihia ne de nto aso oba mo bibia moniti a enya ado